yo. Sabra boy mo dakini. Be natural sooner dear Wina. Emma when it I catch your panso come. Emma catch your pa. Our fidi in it or Sompa FM TV. Why? Yasim Sompa mani jeni akati apana unu wada Sompa de asit neimuno ema akati apa ye no mai munsam akudi munsam Hot bite, a bre and a song, sir, ya de some more. Aha, Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Hot bite, bre, a song, ya de some way, Shannon song. Sir Leicester Company Limited, Adaroma, or the Yars toothpaste, and then the brush, and what they asoya snake, ama ya de air some more and ne enumray. And you are on qua, and you make what do be a kind of home. Ya time herbal mixture, and a time HH mixture, a can home. Techno Spark 40 series, and a fame, Dima for Herbal Center. Ya Dr. Time Daso, a danono. Wamada Roma, and Wama soya snake, Emma, ya de hot bite, Cassia, a brewer. Shannon so, a channel home, I won't cry, hey. Ebekwa kwa je gumu ewo Kumase Sompa Joshua anu ya Sompa 93.1 FM sanso ena ayiko 100.9 anu so Kumase Adamfopa radio ewo France wo mo hinkro Paris no mu eho ena wogina sanso ena Sompa 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takra de 106.1 ewo Tachimai 98.9 ewo Sunyane 90.7 ewo Nkranza ena 101.3 ewo Doma Shannon Suma me se kopie mu wonfifi mantamu amankasim Kingdom 106.1 FM enso jigum ewo ho a enya sim kuma eya ko Play Store App Store na se iOS wo na ko download Sompa online app no ye gina mu dendende eho no ubetimi atie via audio anase video ubetimi ahwe yen live enso ewo ho afei uko Facebook nso a eya Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no enso eya Sompa FM live udi code aneso ye gina mu dendende ewo ho eya Sompa FM o ena nsam no nyina ye kruche ede akwagu www.sompaonline.com me a medi dwumade ho chiame ene ede amawo no edi amageso eye Obrempong na kwaku ampoma afe yanye bre na ye monkomo ye kwakogina mu ewo akwatia na nanum ho ena akwatia mrahye bedwani ya asesei wanya ne ba bi kro onimyafo Ernest Yakumi woto anananom ewo nsiadui nipa bia anase mpanifo ye nhyehyeye se yebeto aba foforo na ye yimrahye bedwani e de asi wo manamu biu enti anamso ema NPP fo kra no wono ayi nipa okogina wo manamu ewo abato mpesua ne so ene bosomfo yi puma kwan mu se NDC amonyoko no nso wo mo kwa akoto aba no mayi nipa baako na wono nso akogina wo manamu ewo akwatia ho na nipa miensa wo mo fa wo mo forms ewo ho so mbekọ ama etu ahene ne asi ahene etu aba wo NDC mu akwatia bato mpesua so ato aba yi mu baako no wo mu di na di suyi Oromanyamfo Henry Boachi Yadom wono waka ho bi ena wono kura mpo no wo former presiding member ewo akwatia municipal assembly ho Erasmus Ali Kwani wono so eka ho ena fei Bernard Bediako Beidu wono so eka ho nipa miensan ena wo mo ekofa form se wo mo ento wo mo so aba no munyi ba akoma ne nkosi amonyoko na namu ewo akwatia abato mpesua no so na ukopie mu ewo akwatia pictures any videos yenya ewo ha sei no na security eye tight bambofo ewo ho a wo mo ebo ban wo ho na nya asem kuma kra na enumu ena ye ne Penia wono enso director of elections edema NDC amonyoko no wone nsentwefo ebo enkomo
ono national treasure your friend Rashid Tanko computer yene ne nkomo bomu no ne edi kan wo kire mu se no kra wo mo ayire bambo mu kase pa na wo mo gidie se wo mbeto aba ne bewie no na NDC amonyokuo na edi nkunim wo enabatom na nya se bia nipa bi wo mbeto aba de yi no no wono ne ba bedi nkunim nemom amonyokuo no ne bedi nkunim wo abato no mu na wo kire ensemu kakra kire Sompa kase sei are satisfied with the preparation for the primaries which will be held in Akutia to elect a parliamentary candidate. As we speak now, there is no problem. The delegates list have been delivered to the 3 candidates and everybody is set and we are prepared for it to make sure that we elect the rightful candidate who will represent the NDC in the by-election. But I can assure you the NDC is going to win the election. NDC is going to win the election and not there any empo. So to abani bewie bosum ye di animu ye ya ye de abato na hye no wo mo beto abani bewie no NDC besa age akonya na hotiri so biu na numu ene ye ne domfrafo ede ma amonyokuo no onimnyafo Joseph Yamin ye ne ono so bonkomo emo ono so kire mu sei ede kire Sompa kase. It's a selection to present one person to lead the party, which means that we all have to go in the exercise our franchise based on who we think is better placed to be marketed, get and be votes. This election is all about who your candidate is. The candidate must be acceptable by the people. People have to have confidence in that is able to push and get what is needed for this constituency. And unfortunately for the aspirants, it happens to have more than a single candidate, which means that we have to go into an election to choose one. So we have to all come together, devoid of personal interest, go in there and select who we think the party can present people of Akutia, for the people of Akutia. To give us it is very clear that the NDC stands tall as far as development in Akutia is concerned. So they will still want to see more development, and seeing more development means that they have to give the opportunity to lead, especially now that we have a government on our side. So delegates should go in there and exercise their franchise, choose the best candidate among the 3 for us. Abusia eni ati ye aye onimnyafo Joseph Yamin wono aye domfrafo edema NDC amonyokuo nanim ho no so no yete yera Rashid Tanko computer wono aye director of elections edema NDC amonyokuo no a wo mienu ene yete wo mukana na ni ayate ne se abato no wona to awie eguso kenkan na tension bi a asie ewa akwatia no enya asem kuma yankwa ne ene yamane boni Solomon Efeka yene no enkomo Solo akwaba ya buru minia na Apam te say ya de urade ase ya na wagina yie kakra ma na homa na ibu ni mu kakra ni ya tie ne se abato nde won ya to awie kenkan na tension asi ho no enya tension ketua di kan boye mu tension ni ya de tension no hali Solo utimenka afede meton ka afede na me pato na e ukata ni wachirima me mo mi busa se ni aye ya tie ne se ya se tension bi asore pa ewo abato na wo moto ye no mu aso mi di kan busa tension no e ya de tension na asore ye wadaruma tension the asore ne se the people's choice omo expect say they will get no enya dia omunya ye eno ene ka ho ama emrante wano ne other party bi ne supporters no omukoku ayeden apai na tane wo kan ye no saa ne ke en anopai ene ba be pie me wakotia na je say NDC amanyuku no omo ya hoboaboa e de akwa kofi MPP no ewo 2nd September bosom ye wo yenim ya no na NDC na say wo bombodna na wo penipa na wo gina mu na nipa wo pe wo na wo nipa maako miensa nipa maako miensa no menua wadawurma obi ani ho a wo ye hiani ena obi ani ho an ho kire no na otumo se asanka poyoyo wono no wo chika obi adwuma waye wo hana ejere se nya ade an ho kire no lawyer nso lawyer Bernard bedi az no ono nso no wo lawyer ni nti ono nso no ho kanzo na owura kone wono nso onye nipa ketewa wono nso no ho de na mmom ye dia ba ne hye asofia no panon kro timabo pon timaduanan no na ye ko ne maako na ye tase ne yi bi film
Ebon no pepe and omade abato ni nyina eba na wiye na electoral commissioner a work atua ne pay for na ye bekan a ne ba be ne ba ne esase no wo sase se wo kan a ema no maako miensa fe tam pay for miensa omo nipa bofo adwemmone wo mutim enti so mbeto abapa mo omode ene ka kete bom nya do mbeto amo no eno nti nipa miensa eto efei no na ye kan no na lawyer Bernard Bedia ko ne edi kan ene fa ne de sa ye kan ya na aba no wakwa akonya mu aba no maako ahasa aduowoche 380 votes Bernard and wonya ora konen so na ye kan sa ono so no ba benya ahanu ni aduonu ntia 226 votes sanso na asanka poyoyo wono so ye keke abana no ono so ba benya 366 na je so kani nyina aboma wona wobeto aba no eye 975 na emu mako 101 omo enana ma meto aba ena electoral commission wofa eye lawyer Bernard Bedia command nsa so say nyame ya adoma eye da 2nd September no ene ono owura Solomon Fanko eye by elections no ameno kete ni man nsa so wie ya na mrantie twetwe kai ye no ane say ena amen ene akura wo setokuro be na owu ya sabe ka fracha waje dan ya boso e bon kankan say ye mpa mrantie ye be sori ne die kokoro motie ene ye to say ye to de twa kai ene kame e be se be fo wakwa asano na de achi omo so mbeto amane pa de wo mo ntom mane ne ato amane kira lawyer Bernard Bediako ene wo gina ka so na wo yin hankachi fo so no am so okay wo be gina ni dia wanje na last hour na mobile lesson ne pa ne de ene wo pa obi sika bekam ono no ye be gina sika di na mum enya de a wo mbeto aba no e de ama no ye kenkan wie ya no ene ye wa wanya no wo mana ti konso asa Yesu Kristo no wa na enya bone da wo twerɛtwerɛ fo ma wo pagya ni tia pete sam omunyina no ekɔ wona woje omani omoje omani wona wo susu wo bu ani chie nso wo bu ani chie na de ekɔ so internal election no ema anditamanyuko akotia no na de ekosi ye no na ayi soloi wo mo se no mo choice ne hwan ena lawyer abaji a wo mo anyan omo choice ne de eye asanka poyoyo wono ena ono no wo mamrantie ne sika wabom wadena besi eye marasachi e de ache omo hospital wato bed e de amomo enye wona woti omo school fees enkonya woto gu school adamu de na obehwe ne bana na ebo na jense wo ye aduma pa se wono enna esesa ye to aba no e de ma no asanka poyoyo wono anana ye former MP no me pa cho da bi asanka poyoyo ne de wono ne de na ono no wa na area presiding member no what the other eye mama chi omu kakra unim yewura ya enne wanya ne ba bi koyi lawyer na one no edi asem no yewura koni wono ne lawyer na ye lawyer Bernard Bedia ko mbacho wutie mi yepa mitie pa yewura na wanya mu ba bi ko nsa na omoto aba na ye nse ne wase omote ko court ye ko court no wa ye ta priest na wo na ne lawyer na ye lawyer Bedia ko no enti lawyer ni we ni free mu no na eta kwanya naba enti lawyer ne timi hu se ani bona na wo di na asa no kura na sabe ka fada asa ne se na no esenim ena ne se ne me de wakọ court na nipa na wu na akwanya beda ho de a yemfa court samento nchen yemfa lawyer samento nchen ye no de kwa akọ free so ena odere be free so a ne client no wadi ne position e dia free ntem ma yen hyasie kakra mfi akire ho mra efri anopa no e de ba sane mpanifo ma yete se bambosam wo soro wo na wo ho na bambosam te sen eno ye one bio yete se we money classic so pa manfo chesika wo na wo ho sana de mutie bra wadawro ma abambofo ne de metimi aka se eye akwatia regional police commander district police commander empanyimfo na yadwuma pa wo mo aboban ene de ya obi ansentweni bi anya no mo ye ndam na ni so omo ba ye no omo ka de omo mpe e kire yen
said the Omumpini, yes, we are Kaya the Etro Mont will be at in your water, and a year, Jumana Kama fair, will be at Etron Watson. Nasika Chanada, wedding young coupon, a move black envelope, a move white envelope, yellow envelope, then ya Chaya, my young Casa Yanimukurano, will be cocoa pie. Send ya didn't play more be 500, near more, not 300, and your honor, you go sotam, and your paper so tono, and your call kama pa, and Jessica Chanada, what that woman, your chair, come up, come out, you say, Sika, your chessman, yes. Now, one more to a baby, and Pennyphone one, ya one about to underscore, and one more, ja, woman in a party no moon Pennyphone, woman in our call, and a bill around. Me pacho kamya se akwaya se ye be sports ano me get ye bo aben me no kase electoral commission assistant kuku kaka woko wo bia kwa me no kase ahaye din ninti we akoba ne say no momomenam krom kakra ana asa ne boys ye ama tension aba ninti na ma nije no nhada nko yie sa Senior akwaya match na yebo enti ye hwa ore be ho de wo wini nso wo be dinani enti wona wo wini ye ne de kamia se ne de don duruwa ene ho ne be sun ne ho ne be twin ne ye de ko kama pa. Okay for ni to form kakra mame bambo semwachi sika akoso se ne wakan amanfo ache sika sign na delegate na nkasa na beto aba no na omo response to another tweet netie. Senior wadawo ma de koye ne se unse ukwa by election the XCME womo a womo be contest no omo number of people feel so be show mo yam fan say we 1076 no be a lawyer Bernard Bedi akoye na den say one penny padogo bia wo hye nipa 380 unya 380 na automatically no wo betimi from what you that and obi so na je bi obi hwe nipa 270 and e hona no so members no omunye obi a omunye stable a obi betimi efe before voters obi betimi penetrate to wo camp no na kamia ye se Dr. Nkrofo a lawyer Nkrofo no omunye so smart se omutimi bo modern penetrate ewura kone ene asaka poyo yo camp ene masa nkunigiri tumi bae. Okay. Now, proud to say ye beto aba no enne no una wo from wankasa. Now utietie wo mo campaign no ne se ne wo ne delegate ni bi kasa na wo mo response before enempo no na it say Mimi wadawo ma won say ye di kan ba ye no enne elections no mo ye no omo ye ne professional enne na mu that election be professional wo unim say omo anhweda amma mebuho obi a won camp eninti yamfa ne say wo kumasi na yefi mankran so ba yefi mankran so e bia ye nyina no a ye wo lawyer camp no ye baba be hyebu akwa wona wo fi eye asai akomadan omo so e baba be kan ye ho eninti omo yo omo meet na omo dia omo envelope ni wi a eno ane se obi a didi na wa pepa na kamia se obi a wako ahwa na 1% ne fere fo be hu no na obi a pepa na no kama nti we professional enti abano na kireye de ma wo ye adwuma ni yie. Okay. Say o hwe sane wo mo ato abaye wie ansana meja akwa mo akono wo mo ho boa uhu no se nienti ama mebusabusa we nyina no nga obi ka se wo de nka wonya ayi political scientist de na nso ona wo from nia wo mo ye ne nei e kire so ma ready for by election no uni bibi mami ka bibi before then eye ndc baba beto sabai no na eye MPP eye general secretary onu akodua ene ne mpemfo e wo ground so dadaada egusu eye campaign e dia ma Solomon omo candidate no but what is that mitipa ndc for no chere say omo wie nei wo kira no campaign game start wo monso e kwa akose campaign ase not knowing the conflict we have and I know say council no ebe share the both supporters no any both candidates no mu share no no more cancel or reconciliation or mu wi a I know say game start enti no se say ade wo mo de be hye so ane sa mini ansa na meja wo agbo akokra no ye nhwa de ba akopi e wa ha sei akwatia itself no any the political pattern ya ejina e wa akwatia no
Wo na wo form. Send a response in it here. Omanfo no. Me ba cho bra biem. Na me busa say every bra NS yakumi toye na mpanifo ye omuhu so mbekwa akwa ye be by election e wo ho no. Wutie omanfo na wo form no ne awomo ka. Obabo ne tofa say. Me ni awada Roma. According to majority, the make me a catch will say, emu 85% omo choice omo anya. Emu 85% or delegate no mobile no, and people na majority no, or many delegate no, not just omo choice no anya. And this is here many will say, a juma be a national chairman, Honorable Johnson, as they didn't get any opinion for if you or China Kono as a omo to America, not omo no man for the Becata, Tanzan pay for say, Master Mano. Mamuna meeting until on ama make a man a bit in your court to after 2 pa. Okay. Unia, Mamma say, now young fan come when Concon harmony adjuma. Why? Made as a pa, and Yamia do my second September, you know, the Baba face so. A piao, Yabisia. Abusia, near tea, Solomon Feka, wano Yamani Boni, ya, what you and cry Eddie Free, Aquatia. Na Nina, NDC, Samu Yuko, one more. Nipa miensa wamo yes wamo to so aba ayibu baako amana kwagina monyokuo na namu ewo by election a ebekoso nyame adoma 2nd September no emu nkomo na sa wo join here wo Facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra we ye bra na Joseph Yamin honorable wo addressing central for na video baako no a na the winning candidate no wo agina ni no na sa video baako no na da sisi ano mo we ma we na so kakra ma me ye lawyer we na ye parliamentary candidate na one honorable NS Yakumi the late one no twema nso wo court no papa ya wono adi nkunima ogina ka yisu yi wono na ye parliamentary candidate no ne lawyer mo me da so atemase sa enti lawyer no a sanka mani Augustine wa hai na me a mani Augustine ejina manam wo court no konya beto ye na se ye pre Augustine so aba pre bia abagia konya na frimi nsam sa na de na kwakoye eti abusia o join ye wo Facebook a Sompa 106.5 FM Accra lawyer no a okogina NDC anamu okogina parliamentary candidate na namu wo court no wono na abedi nkunim ewo akwatia by election no mu no nti emu nkomo kakra eno no yebato nkomo no so na mo hyane so me say Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the toothbrush and the abeso yasene kama pa abusia tie da bia ya na meka sa siri wo hwe ehohia na sa wuntimi nsiriye wuntimi nkasaye wuntimi nsiri wo bedwam nkasa wo bedwam ya na hadwene pa na emom sa wo de Yas toothpaste and the brush wo de twusia da bia wo ahodaso wo ahotoso se wo betimi asere akasa wo bedwam wo nsuro ho mfere ho Yas toothpaste ema won ka papa se wo anya toothbrush and toothpaste papa amfa twusia da bia no na wo se problem wo ho wonum nsuo nyu a na wo se fenfem wo wonum nsuo hye a na ase fenfem wo bibia to wanum a na ase wanum aye otinan bi uhia Yas toothpaste and the toothbrush eno na wo de twusia enema nyina ekoye mu anum ti se nwan na bibia etimi aye fine bia na wo pebia to a shop no wo kona ho no ano table fo no so ho no me pacho provision store na wo junction so no uduru ho a o komo supermarket uduru ho a kasa wo pe Yas toothpaste and the brush and na papa bia obedru wo se ebi ni ho wo pebia tu aton je number si ma no 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na fe ono so afre na ya mani bia to na bibia so etime aye fine na nwanwa baako ne se watwitwu usia wie wanum ate na nso o se wanum ato for the where for the how aduane si wo ntimi ntibi ni sanse wonya malaria enu nti wanum ato loss of appetite me pacho sa de na nye ubehia time herbal mixture
time herbal mixture ɛno ne adu papa no bɔmmɔden pɛ bi tɔ ɛnyɛ na wɔ pharmacy ne herbal shops biara mu over the counter drugstore biara mu no wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔ na wokɔpɛ o se ɛha ho nkoto na wonnuru hɔ sɛ wopɛ du papa atɔ na watimi ate biadie no na mekamfo de ama wei ɛyɛ time herbal mixture bia na honam yɛ ɔya malaria na wayɛ test ampa wahunu wohia bi afei wapɔso na ɛyɛ ɔya ebia ojo nsonso a wote yawo ɛwɔ akyire bɛrima na ɔbaa empam agudie nkoyie mfa ma wo wohia time HH mixture no ne papa no betimi aboa no nso nya na o pharmacy ne herbal shops nyinaa mu KNG herbal ɛna ɔde nupai baayɛ ɔsese bia na wo pedodo atu aton ana wo penkyire mu agye number si na frɛ 0244 417669 0244 417669 na fe oni mpani akasa ho na emom numbers a o frɛ nyinaa no wo ba fon abetimi de afrɛ na bibia akoyie de ama wo no ate crystal clear sound tie nie crystal clear on se na maka da no vo wo beti ne yie pa eye Techno Spark 40 series Techno Spark 40 series eye mobile phone papa new one e what town and the camera no pixel no eni da ho ekoyie pa ena fei eye slim enti oboto no ne kasiye te sa dan kura ebetimi akọ o bag no space ketua bi na aka no a unim se udi bibia hye ho a enye yie no wei utimi de hye ho na bibia timi ay fine ena efe eto nsuoma no afa wade eto mfuturo mo eto awia mo no afa wade na akọ ene ye the noise cancellation system ashim eno nti dede bia won chen bia no e block no na won kwa voice ne dem say prom na bibia etimi ay fine Techno Spark 40 series the correct one in town kope bito sisia Techno stores a etwa ho ahia ewo Ghana ha nyina uduru abenya biato nanu ya na ebebi ye new branch ewo circle ha ya enu nti uduru circular the number simple na phrase sisia numbers ne 0303 980 205 0303 980 205 na oni yen abo enkomo opesa oni connecting to your social media na so ampacho Instagram no Techno Mobile Ghana na TikTok Techno Ghana ene yen connect na ye maw the latest na bibia enkoyi mfama me pacho bia enodua ya de stroke na Agyeiwaa boso ne ma enkoyi mfama wo de na kwesisi ya de ana se uchepe ukotodwe na ya oya ona kokom ho no etaye oya pa bi ho a wotia foma na foma ni dudu for ni chire mu ewo medimafo herbal center Dr. Time da so na won fa time ento yade ne so na won tu ase mfama wo hwo odi ne ye sichire yade diabetes bema o prostate won ha no ese ekosoro ese ama won hunu ne ye wonye for ni chire mu ewo medimafo herbal center oyarefo bia udimafo ene heya hypertension ewo wo so me pa cho kidney failure ana odi na kwaye se awo ena emma ewa awade enu mu oba na bema niema nkoye da bia ne ye bom sudwetre se munya na munwo kwasi krawa ya krawa na ye bom sudwetre sa de enu enye enu nti kopie mu ana oba na bema no nyina mun kopie mu ewo medimafo herbal center Dr. Time da so na nadawromenti bosome ba ko pentem no wobema mo bani bi na asumdue aba ama asumrofie enso adwo yade bia abagye akonwa ewo nipadua num abaye kwankro ewo nipadua num bia no mepacho wudru medimafo herbal center Dr. Time da so wobeyi ni nyina ade afiri ho na ho atimi ato typhoid malaria krade wodru ho a eye ne kokokura eye ntatia case yade bia eye ntatia case ewo medimafo herbal center Dr. Edujamfi eno da ya no wo se bibi kire wadwen ana wo penkyire mu bi wo pese won ne bonkoma wa bie na po ato sei dadwa frɛ no ewo 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 na kira kwan no enkran ha owopoku asemayira ɛhɔ na oduru ha o yade ni nyina etimeyira ena kumase nso wo abu akwa agogo woni aban sukunu ho no ena edi animhwe wono madawromenti ena ene ye de hot bite e de esomwo ma yentwa ye ho simape we de ni botata be esemienu pe ye mra ye ba hot bite kase ento aso ye de esomwo
right kasiabo ana Ghana de shimama yade atwaso ade amamwo na ansam wo mobatie no ne yebedi mo akwati no bi anasa Ghana Police Service de aba say immigration officer na sentam betadwa sa yakoko huna mu sa wahye no adankramantamu no enhwemo gusoda ya ekoso sada ana ojaframa bi apai ewo Madina fa ho eje eto ho no firefo a kire de ntie bae Ghana man panye Rajon Dramani Mahama Shasia ya enei Washington Interior Minister and for Transport Ministry no say one mo nya de bi na de ade ene osomuye ene ensamoda ba kokko akuafo etede ni nyina ne se kokko bo abana atoso na sign wo de toso na yabakwa nsafo from na wonso yakwakohwa adiamamo Ghana Education Service ana aniamafra no Shasia ya wasi so no protocols no wo mo adigu akwamu na empanyufo Shasia ba be ya no sa amfa woni anadwubumbu Shasia bobo ewo oboko ne mfaframu no asomdwe mapa eye adwuma won kra na fem sada na enwoma suemo nso yebebo awuram na senior high school fo ede ene namoso yi directorate no kasa den ya abeka wenu ho yabobo no nyina no a ankofo man so de aka ho ya yabo no bede ano numere ya batena se don hwere baako na ya de aba basomo sanu nsia kase bo hot bite kase bo anto aso enipa miensa ya tena se mema mienu oba baako mehye ntamo ayeme akosuya Agyeiwaa kwade boaten mene triple A mine ejapi Apam Dadaa enyumre na afi Obrempong na kwaku ampoma afei ansam no nchemu ankasa enie anasamtrofo hyemude bi akoso ewo ma Ghana emu Ghana Police Service wo monkrabata ye hwebone fosam nsamso ana ne nsamtrofo edi nkomo na wo bomu amane yi wo mo chemu sa immigration officer ye Francis Steven Ken Amua ya wono July vosum da toso enan ewo afimu a awewosam kase esi ye wo Ghana Immigration Service won madwuma ko ni musa papa no ne yonko bi de ne ka ya eka no ode no yonko no ankasa to nsa fra no won kramantamu so magenisi ka wi akire owura no won mo tese wayera de edi kan ko wi akire na won makwa kwa huna mu ya tase ya hyere dworobe ya ne se ne namu no kura ya hye no wafa no anya se bia wonim no kura no a anya de abetumi ehu ne nipa ban ya wodeda ho na sansam ne ba ya no ananam so ama enensam trofo hyemu de okoso no Ghana Police Service nkrobata ahwe bonefosam nsam so ebo mane yesa won ma ye mu hwehwemu pa anya sasam no won ma ja akiridie na abosi fokokwache nipa esuo se wono enedi se nyambra samwo ya wono ye owura Steven Ken na amoyi ne yonko brabo a yaka ne ho asam yi na ebra abosi fo kire no no wo mu di na chi a ekoni fie kokoye hwehwemu mapa ewo ho anokwasam ne se ebra abosi fo koduru ya won mo hyase se won mo ye nhwemu no ana won ko hu se ne living room ya wote no moja bi aka kantade mu na nuoma bi mu wo ho no mu wa won susuo se eno aka ho bi ana kyase owura no wode kodi se nyambra sem ne ebiem won se ne wooden carpet na wo ho no so na moja asanso akeka mefa bi so asanso ahye ene kyase nuoma bebre ana won kokko hu ye ni nyinata won de akwa fa hwehwemu mu ya enei woguso da aya sem ne mu ahwehwemu na anam so amadisi wo Lydia ya kodonko wono anakwo CID wono kwabata ye won kramantamu a woye director general ya woda wonmo no ana samtrofo hyemude ye koso ewo makane mu no wona samtrofo edi hu nkomosei. On 6 July 2025, subsequent police operations led to the arrest of suspect Bright Awe with aliases Roberts or Highest Bright. During interrogation, he admitted to meeting and giving the deceased 500,000 cedis in cash on 3 July 2025 when they met at a spot at Roma Estate. He claimed that he instructed the deceased to use 200,000 Ghana cedis to pay off certain debts and hold the remaining 300,000 cedis for later collection. However, the suspect failed to clearly explain the source of the funds and provided conflicting statements which heightened suspicions of foul play. He was arraigned before the KODIE Circuit Court on 8 July 2025 on a provisional charge of kidnapping. On the morning of 9 July 2025, police discovered a severely burnt body. I was your way. I just see what Lydia ya kodonko ana yaten kan wo Ghana Police Service. Woman krabata ya shop on the first wa director general ya wata one mano.
ene ye free posifo abobo no a yenko odunja adwumako no wono makache na ene Madina na adaje ne posokura bra ye hyase anopanum eba no ho na wono mo frɛ sompa mo nka mo ho na ne eba die mo mfa mo no antom bia mo odunja adwumako anuru ha anhwe ye mo mra ne yenso na mbaba besesa ne nyina ne se na ojahwerehwere bi ato empotam ho na no odunja adwumako no wono mo bɔ anan kɔ ho ene se wo mo kɔboa ma Janet mi adum nyina no Greater Accra Regional Fire Service no command no ACF2 Rashid Kwame Nisauna kasa ye no woche se no kwasem ni eja na eto wo Madina afa ho no enam se eye gas cylinder ene paye na mpotam ho nso no empata dan ene kioso do so nti ekwawie na amaja na tretre ntantempa enti wono ma ye odunjafo a ewo Madina ho no na abro wo ma ho den so enti ekwawie no abelempefo ekobi national headquarters wo monso fa wo makrosin edekwe Lagos so je so na ono nso ko bi aja wo mokɔboa ya wotimi so jana no na sade na emu nsantie no ACF2 Rashid Kwame Nisawu. On Sunday, it was around 12:36. So there was this an outbreak of fire at Red Cook. We call it Red Cook Down, the washing bay. And then we had the information through, it was also a running call because seriously, that particular area that got burnt is just a stone throw to Madina Fire Station. So you could even sit at the station and view the place. So they saw that people ran to the station. We call it a running call. People ran to the station that there was an outbreak of fire at Reku Down, washing bay. So the first appliance that happens to be the Madina Fire Station tender, the Volvo, quickly rushed in. NNT ACF2 Nisawu ne kasa ye no watch as a Reku Down, washing bay ho nenso enso omne horekai. Entimi enum no eno enodinja adwumako ekɔ hɔ a pani ebo amane ese ye janabae yetoa ensem no so na akopie mu ɛwɔ asante mantam mu ekɔ na busua ye ɛwɔ nsuta wo mo ena esuan wo mo kyerɛ sɛ ene da wo mo bosomfo yi puma kwan mu sɛ wo mo bɛkɔ ɔtekɔkɔ so otumfo ɔsɛ tutu ababio ye ɔtɔso mienu wo mo bɛkɔ na boboa no na afɛm akɔse na yie ne sɛ Ghana nyuntuni ba ko awaji din pa Charles Kwajofosu dodo na dia no dinim no a eda de lumba na no minde etwa mire na wotwe ya oto ayanom e wonse do na ba ye akoya se pani wo hodie matemante ebi mpo a na manhia na nso officially na wone nkobo manhia mane no ntie ne na abusuafo ye se won beko na makwa akose wotikra ni brawe nguma so otumfo se tutu makose na yie na won ko ye no abusuapani Kofi Owusubu ahen na edi abusuani nyina na mu na won ko se opemso se ni atu abusuani o ni atu Ghana manie Charles Kwajofosu ya dodo na anim se friend de lumba no wato ayanom ewo nsiedo wonya mfinhia no aduosia no nti won ko ya won nantese won de kobo no wie ye pe na won nsantwefo bo nkomo e kan se kire yen de ba ha se se ebretu atu ye de obia eni na we kan de until say abusuan panyini asuma no wofa asefo nso kohwe se eye no kura na asa nya no kure na abusuan panyini hu se no me tutu mi na ko ho na me hu se eye no kure na eye no kure de a ansa na mabie ma no a meka asem bi e wa abonte ana asese no na kyese se ma otumfo se tu a na nana no ete na de obeka kire ye no ansa na yetumi ene abusuan akohiem na ya ye ntotoye na afede yetumi ka bibia pebia asante hine de wose o me go ahead abusuan nyina nkone yankototo no kama de beka che lumba supporters ni omo mhwe bibia frɛ ho nyina ne se edikan ye da omo nyina se omo nyina tumi anya abotre na wo matie ye ene de ya behu otumfo awie enti supporters nyina omunsi abotre ma obi anye bibi empre obi ansi abotre ma obi ampre ne ho wei eye abusuapani Kofi Owusubu ahen wono eye ekona abusuapani ye wonsuta Abusoyo toa ansam no aso na anawa pon your phone sir advanced passenger information NFA passenger name record ya eno baba boyi papa sane ba ya travel document ahodo ne hu dates no ebetumi akontantan so na tumi aboa ma Ghana de hye binu a wo mo papa sa won mutu kwan akonko fama manso no wo mo ansada mrebra wo no mo akọ se wo mo kwakodi hu dwuma na anam so ma Ghana man panyi ye rotonto mani mahama wa sha asua ya wo
ɛhwɛ fisam ɛne amanyawo nsam so ebiem transport ministry and afi foreign affairs ministry no sɛ wɔn nyinaa nka wɔn kyire no mbata ho na afi wɔn hwɛ sɛ adeɛ fɛn sɛ e-visa service ebetumi ayɛ adwuma ɛwɔ ma Ghana emu wɔsi ano nko ani adeɛ ebetumi aboa sɛ ne bɛyɛ a ɛne na aburokyire nso aba Ghana ne bi na Ghana ne yɛ nneɛma bi a yɛyɛ bia no etumi akɔntɛm wɔn na Ghana for yɛ ho aheha yɛ. Ladies and gentlemen, the introduction of the API and PNR systems provides a strong digital platform on which other critical services can be integrated. And that's why I'm directing the Honorable Ministers responsible for Interior, Transport, and Foreign Affairs to collaborate to ensure that this platform is expanded to enable us quickly implement the long-awaited e-visa services for the country. I'm charging them to extend this system to cover both the sea and land border posts, integration with our e-gate systems, and the adoption of the capabilities to extend to perform the advanced cargo information system, also for the benefits of our customs. These policy directives will ensure the country enjoys the full benefits of what we're witnessing today. The e-visa system will ease visa application processes, it will reduce paperwork and bureaucracy, it will support tourism, and make Ghana an even more attractive destination for business. I was aware Ghana Mampani, Yara John Tromani Mahama. Ɛne Ghana mampani aboboa no ani gyina na de ohwe ne sika sam so Yara ato ba forcing na ɛkasa yi ansa na ye ba beto aba no mampani a wote agua so sese sabre no okura franka ɛhye Ghana fo bo titru ne kokoo akuafo no se kokoo bo wo ba behuri akosoro esansa aban a wote so na danko akufo ado apenso no kama yo so ne kokoo akuafo na ani ne yie kura na se wono na tie agua so a anka won pagyamu kura no wo be pagyamu ama ohamu nchemu be se aduosen ko na duoson de entumu na duru saa enti wonya betena konwa so na wo mhya ase de bo na chi na sankaye ye ne wo ya latani a anka won be frɛ na otokonadu na eba kan mu nso de anache se kanayo wo kan woyo wo kan ye na ampara wayo enam saya so ma yewura to ba force na wona hwɛ sikasam so ewo my Ghana mu de atoso se nyame de che ade che wukua da yi a eboboba na de che ya wada boso me ne de etoso nso wo mabie koko me kire de edi animu no ne bre won mabie na atofo atimi ato na ebo eda so no so de kwa America dollar num na ye bobo ton ba ko a $7,200 per ton na wo mo de betua ka no na fe ububu na de ba Ghana sika mu a kane no si ana na danko akufo adote so no se wo de ba Ghana sika mu a ton no nyina kan bu mo na 49,600 ton no sika no no enso sei mampani apagya de ko 51,660 na che se ko anim enti se ye fa kilo ba ko bia bobo ama ye nya boto de ye frɛ ne se kokoo bag no a eno ebe 32 million tetede no 28 cities kura sa da akire ya benya kwense mpesoa esan so e de aka ho na yewura to ba forcing wono ene boss asemi so e kire nsentrofo. Government has by this decision increased the producer price significantly by 62.58% in US dollar terms. This increase in the producer price represents 70% of the gross free on board value of $7,200 per ton, in alliance with the NDC's manifesto and President Mohammed's promise to pay the cocoa farmer 70% of the FOB price. It is significant to note that for the 2024 and 2025 crop season, the previous administration set an FOB value of $4,850 per ton of cocoa and the producer price at $3,100 per ton, representing 63.9% of the FOB price. Even though the world market price at the time was much better than today. Eno ya yewura atoba forcing Ghana photo samfo a ewie no wasande to so man kokoo akuafo se wono mommo na wode kokoo scholarship be hwe wo mamu atimi akosini high school awie no aban ase antre scholarship num ama wono mo kosua pon kora ebesan so afa wono mo hoka. President Mahama has introduced a tertiary education scholarship scheme for children of cocoa farmers. Subsequently, in the 2025 and 2026 season, Cocoa Board would
Yewra ato baafo Senkasiel wono na ye wo my Ghana photo samfo hwe sika so na wode kokoo bo tu dwawi a wo kyese wono mu a ebefa kokoo scholarship no nso de sei enyina firi JHS honom ne primary eko SSO ama abana bam tertiary eduru ho ye firi soafo hwe sika sam so de ane ye ko soafo ye hwe ensase ene ye fom agudie enkomo mu Onyamfo Emmanuel ama Kofi Boa na nkachi ne ewe papa yi abanan akwa akopie mu ewo Goldfields daman wo mo baabi wo mo eye wo mo adwuma no wakwa akopie mu wo ho na wo ko ye in fact na ni age pa wo kire se adwuma wo ye wo ho no eye adwuma ebeboa pa eye adwuma nso a eye adwuma son na wo hwe se ne wo ma ye wo adwuma no a se ne Ghana ni da no sesei na wo boa amoma ye adwuma no wo ho no a no kure nie wabon abaso pa titiriu ene ne wo takwada aman finfin ho no ekoyie pa na ne nkasa ye numu no ene wo che se enye se wo bon abaso nti no na ne sa akwa na emom wo mo license wo mo de ye adwuma no sewu na so won be renew the amount na so won be twumu e the amount wa e be gina won mode mbo ene o ma adwuma wo mo ye ene niema a wo mo ye de ma wo mo community no ne edi kan ne atoso mienu nso no investment ahodo a wo ma ye e wo ma yi mu ene importam wo mo ye adwuma e na wo mo to no se ye to nketoa se ye to akese se ye to adantamo tua wo be tua eto no eno wo be hwe so a wo betimi atwe wo mo license no be sande amon bio eno nti si ye de eto enho asem ma na se wa ni to no so yie papa de a ene ye license no nya de a won de be ma bio. Leases will be extended based on the records, the commitments that the mining company has made, technically and financially. Looking at all the things I've talked about, how has the mining company invested? How has the mining company been a corporate social, corporate citizen, not only for the community but the country? How have they been paying their taxes? If you give them a DA, how have they committed to it? All of that are part of the consideration in determining extensions. And so I think if you listen to me this morning, I'm sure if you're an exam teacher, you can figure it out. I won't say it. I know there's enyuma wo ye wo mpotamo ene niema wo ye ene eto etua no eno ka ho bi ene beboa amase ulisi ye de ama wo no ye betwe akoranim a yetimi atwe akoranim wei eye Emmanuel ama Kofi Boa oswafo wa hwensase ene fom agudie ensem so ne ene yete ye no ana wako ma Ghana fana babia ya bebrema toya ka ho a ye mofra no asase se wasi ensosha no wan mo yan wo practicals nkakra na anam so ama Ghana Education Service admeko ba ko ya wan mo show ma Ghana ya ngoma se won sam so e wo mai mu ne nsentwofo adinkomo Director General ya wadano Professor Ernest Kofi Davis and waka say what they ato Ghana fo nyina anim se ansa na nan so no ko ba sha se nyina ate TB sa wokwa miemi ya wodo e wo ma Ghana mu a na santokwa chanche no pa ya ma ne musuo na nyasem keto ma ne chichiru pa ane boko won fa nko achiri nanso so enhyeran Kenya me se ene yi ankoda na chase se wasi practicals ne ade no won mu ye bie no wase boko won de nhyema pa agwakwan bombo mu nsam ye adwuma abambofo ne asrafo dom e wo no mu a wobi ye na fam de se ne be na koda ba kokora asabio ne won konkoti na nkamfanse ne ho akwakutwa na eno anamso ama Director General ya wada Ghana Education Service ano Professor Ernest Kofi Davis ebra wakasa no na nsemo de tudwa no ebi eni taking adequate security measures. I will give you some of the specifics. So we are in touch with the security agencies there. The student will have a security presence. We'll have some security escorts. So we are working collaboratively with the security to ensure that we have incident-free examinations. So you are right, they have reported today all the three conflict-prone areas. So we are ready and set to get the student to take their exams. Aya boya hu ye papa na ya kradon so kwa bia so ye be mamofra no atron so no wasumdiem wei aye Director General ya Ghana Education Service wadano Professor Ernest Kofi Davis. Ene enwuma suamu a na ye da so gina na ye wo mfimfiri mantamu ye nu erika na no maboboa no na eho na Central Regional Education Directorate no wonom enhyemudie biase wono de atodwa chese wo hwe mfimfiri mantamu adesua pa koso nanso akade ahodo a
wo mo de sua de no akwakoye boachi bidin enti se ye ka suku adan a wo mo de ka saa na ye ka de sua de nso a wo mo edeka eno nti regional director Dr. Juliet Dufie Wotani ene ka asasemi no wo de chese ukọ campus su ne nyina se wo mo de haw no eto so ani na enyum na eda ni wura no nete. We will term it as resources. You cannot work without adequate resources. The schools are boarding. They need the teachers on campus to check the activities of the ever-increasing students on campus. We also need classrooms. Sometimes when you go to some schools, 100 people, 100 students in the classroom, it is very disheartening. Eno kwankyerefo hwe ngomasua so wonfimfini mantemo Dr. Juliet Otani Dufie na ewie no na yewura the graph Petru won na yemrase badwani ma ade hye wogomwa East Constituency wono nso ede beto so achese the director ka no eno an no esanse St Gregory wono mo sesa afo ko feteman a sada sana person ti ayamadia ho nyina wo mo nso usumbi enti Government is a chain of continuity, so you can attribute to the fact that they don't have. And as far as I'm concerned, as a member of parliament and also in the ruling government, any advocacy that I'm supposed to do, I will do to make sure that the leftover project shall be given the needed attention. Eni amrasa bedwani owo Gomua East Abatom Pesuaso Honorable Desmond de Graft Petru. Yatwa ensabne so ni akwa kopiemu e wo National Service for Akachi. Na anu ho na wonom adwumadie ba akwa wo ye ya wo database ba ko centralized management system. Wo kire se nia e koso na manfo e de frakadam ene dwirim na enenam sa system ne so ntino wo a shut system ne down. Enam so ama oswafo he mabunu empuntu osu onumnyafo George Pariado. Pablo ne ye bone menane wade atodwa kire se nempo ewo government accountability series ya mo etaye ewo abankase mu no na adu ne so wogina simpie ni apaso ya wo kasa no se enam so ama afie we 2025-2026 national service scheme wo mo a air registration no wo mo atwe asense wo mo suspend ne kakra wo kire se ni gina ya sa centralized management system ya mpanifo ashate ne down no eno eka ho no bi ntiba na ni nyina ne say national security for omo ye nhwemu kase pa e de afa ho ahwe sene be ya attorney general so wono so ni office be review case no na akwa kopie mu say sanse ni nyina na akoye legal cases legal actions e wo ho eno nti wo ma hwa amfa mra no anya dwuma no mu bie tum sesi anhwe yi a na kra brief obi asan ko butu so na de help abre wo man no. The National Service Authority has generated PIN codes for prospective service personnel to begin enrollment. However, registration and deployment processes are currently paused due to the system shutdown of the centralized service management platform audit for audit purposes. Shutdown of the National Service Centralized Service Management Platform. As you recall, the ministry announced suspension of the central management system used for postings by the National Service Authority. This action followed a directive from the presidency ordering the suspension of the system for a comprehensive and forensic audit by the Ghana Audit Service, and I believe we all know why we've done that. This suspension has become necessary following revelations that the system has been used to perpetuate serious financial fraud. That is, the ghost name scandals that has been haunting the authority for some time now, which had become an albatross around the neck of the authority. The National Security is currently investigating the matter, while the Attorney General is also reviewing the docket for further actions. George Opare Ado Pablo and I do na adini no wano so afo ya hebabunu ampuntu osuo e wo man Ghana mo. Na ansamtrofo hyemudia bi akoso ewo magana emu wei aye anaye wonom panyimfo enedi sa dwuma no a womde ansemia bi atodwa na head of corporate affairs adema anaye ayowura Williams Emmanuel Ampoma Dallas na ekasei wode atodwa akyerem se na ewu hyemu pa no a ye wonkrofo mama so adehye bi mo wonom a Ghana card ne won sensem wonom e wose wonom tumi famu na so bi mafa kwati kwa so ene kana chichie
so kitekita Ghana card no a eni kwa kora sanketumi kokoba no saa anam so amene wan ma hyase de nhwemu mapa egu akwam sa wonia ya wonya Ghana ni mapa na wa ma enaye wan ma kache ma meje Ghana card abefa kana yiche kwa so akoye fake one de kita no no wan ba hwese mra no bedi yi papa sanse wo man no sabio ye de mra na echechere Ghana enti wan mo ntina se manfrafo e ma meje wo man no so wa bra mra e wo mayimu enipa de guhama ye yi wonu nyina afita na authority no enhyehyɛ sɛ emra ne ma ye ho kwan sɛ ye ma Ghana ni biara ɔsɛ na wɔfata card no ye de hyehyɛ egu form sɛ be ya bere a wɔkɔpɛ card no onkɔfa ɔhaw man ni mu onkɔsɛ obere nyinara awɔ registration center na oduru hɔ no bitumi ahwɛ wontem na wakɔntem na wakɔ akodi ujuma nti na amene mo kasɛ nyame adomo na wɔtwe de mienu akyire no ye registration center na ye de call abefo ekwan so no ye de call demand enan emu na anu wachiro no de baba to dwatra se ya kase no eni papa professor dionu na wo makache wahase ye won mu nhwemu ni nyinata aye kwati kwan ya wonam so ma sa Ghana card yi won mo sa eka bi ye nya ntie se amahodo osofo bi no abaye man yi mu a omo fa kwati kwan so ekoye various registration centers no eko register for Ghana card ye nam sa kwanya yi so bokoko se Ghana fo edisa nkrofo yanim na won de won call your registration centers KODIE atro share registration officials ne se omunimu omo wo fa ase omunuanom omo wo fa nom no mudi adansi krumu enai enche ye bitu sa nkrofo no esosa menemo ka sei enipa bonfo afa kwan bone so ebeje Ghana manfo card no yensa aso imu edu enan ensa na imu ba ko de me no kase o wafiase I was your way Yora Williams Emmanuel Ampoma Dallas no were head of corporate affairs at the ma enaye na manebo nyina no yamane boni ya watu yenkra efrin kramantemu na na wo ponchecheku na edibreye ene ma yenko Food and Drug Authority enkomo bia wono de betumu firi nura de besi enne ya sese aje na hontere ha ewo wiase nyina apakese no so eno na nam so ma Consumer Protection Agency CPF nso akasa ho enam saya so ma panimpa a won di wonu manim nana prempe okonje abo aduhene ena yakase on na executive director edema Consumer Protection Agency no eno wo se watete na wahu enenam pa ne nyina so se Food and Drug Authority for akwakoso Nutrifoods for epachi se wo mo tom akese bia egunto mu no ha wo ho enti animonimu ya no de adika wodwa so nyina ese wo mo sanfre na esa na chiba na obi amfa nkoye aduani ani na hawe wo mu no wankwa nkohia eno ena Consumer Protection Agency for de to so achese we de se to apenten a ena ya na ye ka ya no ba bia duru no Food and Drug Authority for ena wo se o ma wo mani ye den de wo na si fom pa na mpo ebeya anka sa batch number no wo mo mfa ntodwa na wuni wo kwa akoto tomakes ne bi de won tuoma na woroba mu no a wo hwe na sai sa number ne bia na wo nne nkɔ ho ente sa nso wo mo mfa kyire na sotofo ne nyina ya nante won so sa ne ma ne bia duru wo mabobo no a ententem wo mo nyejeje ente sa ebekwa KODIE nsa bi mu a wo ya ho hwenye ye ebekura ho no radio no kura bi ni ho no wanya bi atie woni be ba ho so no na wo de ya aduane awie ente sa ebeye na enkofa ya de fufuro bia mrati mamufo emma bayi mesu de Food and Drug Authority for wo monsore waka yetoa ensem ne so na ya wuramu ewo wono mu a eton cars ewo man Ghana mu si ate ha bia na wo endasuo bi se obeto kaya na bia osika kra enso bia wa yese bia 2026 hoba bi na se obeto kaya Automobile Dealers Union wo mo se nyame adom free 2026 ede kro no ka abo ebeba fom hooray wano kire se saade we ya omo kan nyina no eyade a ebebem pa na wo hwe se ne o man Ghana esikasem no etimi enya enantuo bi ejina so na fe Bank of Ghana nso monetary policy rate ya
kane no na ɛda 28% a yɛsɛ watwe ɛde aba 25% no ɛno ka ho bia ma sɛ yɛsɛ wɔn mo adwuma no ɛkɔ yie paa ɛde ma wɔ kyerɛ sɛ wɔn mo sɛ ama Ghana cedi no ɛkɔ yie paa ɛnsɛm bɛda adwa pɛ ɛna yɛne mu mpanimfoɔ no bi ɛbɔ nkɔmmɔ ɛma yɛne ɔpani boaten ɛbɔ nkɔmmɔ no ɛkyɛ sɛ oh ni ayate no deɛ ɛyɛ nokora paa na wɔkyerɛ mu kakra yɛwura Kwaku Boaten a ɔno ɛna yɛ union no president ɔda no no yɛne ne bɔ nkɔmmɔ no sei ɛna wɔkyerɛ mu na so ni na na now dollar na 317 and that yɛ campaign and I'm saying to this ambition na say saka na boba but me kura wo bi say my national president na ma survey the whole car what system in about 90% of our vehicles are kraba a lot na yɛ kra na 17 cedi $1 into yakoba say into car na bosa na say kapa mo na bebe ni pato ba say into ma Ghana for any assurance omunya gidi wo ye mo ne say enye say mampeni Excellency John Dramani Mahama ye were to forcing and ye were chief of staff Zebra omodem bo mo bosa Ghana gidi for be ma ho to mapa adedi me wi ase na hu enye say bo apayo pe mpeke be keta na boso na mo ka say guri na ye to so apempren no awon kire e na be ba hen be di for so into na ye ma Ghana for ehu de wo mo ne say nyame ya dom na enter by 2026 no na ka do do na wo system no be 90% no na bebre na no about 40 or 50% no na afin density currently e di ya ka e di talk e di crackers no na about 50 or 50% so about be ma end of the day next year no ka na bo be for mo bi enye di ade abusia ene ati ye Kwaku Boaten wono eye president edema Automobile Dealers Union Ghana ene wo kyerɛ sɛ no korɛ yɛnhwɛ ne mu kosi 2026 wɔn bɛteka aboɔ so yada kasiabo na ko danchira yanhwe hɔ ne yɛdri na wɔn monyafo kwabna ani Castro wɔn na yɛ assembly member yɛ wɔnom wɔne adɔwafo yɛ wɔn mo wɔmpɔtem wɔnom nyinaa ɛna de atudwa ɛkyerɛ sɛ kɔtɔ de di asabio ne ba so de di na wɔn mo kare akyerɛ Ghana ban sɛ NPP ni andisi mo yɛ di wɔn mo hwɛ mo yie papaapa aban akɔ ama aban aba wɔn mo tumi sesa wɔn mo nsam so ebia yɛntoma NPP ba ɔmbaboa NPP ba kora na ne kankan na afi wɔn so wɔn madane wɔn nsa atwa ma NDC amanyoko na NDC abatena so a afi wɔn mo se hunu wɔn ane adai ɛde benko a ne nyina no yɛ sɛ wɔn masase so a wɔn motie akwan pa yɛ de akwan wɔn so mo de na tete pa apura pansam sɛ kontebe na wekura de akwa sɛ galamsa amana yɛ ne yɛ so asase yɛ toto yi wɔn nya baabi koro na nkamfase wɔn matumi ɛde wɔn nan asi anam so ama assembly member ɛna fei adɔfa wɔn mo mpɔtam wɔn mo de adesode ato Ghana ban anim yɛ wɔn mo kyerɛ sɛ de aka kwana no yɛ ayɛ te papa sa ban pɛsɛ wɔn ma kwan no bɛyɛ de ama wɔn mo a wɔn mo nka sɛ yɛ bɛyɛ 2028 wɔn mo so ebetu mo fo yɛ wɔ kwan so in respect of the fire asay so kwan we da wa chapa first NDC aba first MPP aba second NDC second MPP aba third NDC aba up to now kwan yi da ho yanya ho hwe na MPP aba no second term now aba no for the contractors na ba kwan no say omo ba be na afufi contractor omo dey power just recently you must aban no aban fufra ya wa ba ikura no already budget media budget thinking say between capital road but I don't see where Embra no there's a road you want to capital and you want to road in there and there aban bia na just so ba be kwan na mai that's right aban fufra ya I was your way, I assembly member, ya were no, I would ensure I am free electoral area. One more for Kwabena, any Castro. And ye was antimantemo, na Massa Hene, Nana Apia one answer the you tune for Boyahene. Nana de Assembia to Jack, ya no one never baby and century in Edis uncle when was say. Some panny dear. One who said the opa de papa be a handwood here, Hanson and Peninfonity, now or movie at the common calendar so coye or more penine. Ne say hunty young from 5 days so now entom penin for some. Or catch it man penny, Ghana buy a water so say free bra. I buy J or hini to me, a free in some, a free ho, and I debu free ho, a free ho, and I meant to me who I say, and to quanketing kitty, and I fee. Yemfa penny nya hwe no ebae na wo ka we di akyerɛ sɛ enkosi bra aban de wo hene tumi be ma no ama wotimi aka ne manfo abom na wo yɛ nhyehyɛ ebeboa mama ne tumpɔn no yɛbɛkɔ so akurakura de ekura mu ya na wo ne ba be du di nkɔmɔ no ɛna na apia agye ya wo yɛ otumfo bo agya hene ɛkyɛ sɛ ɛna ofre communal labor
na obi amma ne nyinaa yɛ tumi a aba na agentira ne mana kane ne wo ho na saa ne mana sesa no ɛyɛ sabi aban ana mana basa esan se nanam tumi a ne hye nanam nsa na yɛ de bɔ ekuro ho ban ne ne manfo de tie no sise no kyese aban no aya ama ensesan bebre abam ɛni nti amabuo ne ani dia de ma nanam a ama nanam ɔmanfo tudi nanam achi ama ɛbɔ ekuro ho ban saa ne ma no akɔfo ɛni nti na ma saa de no pagya no ho no na titibiri mu ne nte saa ɛni nti de mesra aban ne sɛ ɔma nanam oni die no ɛho hia wo mo nyina nanam tumi nyina mfuru mu nsɛm sanse nanam ne yɛ manfo ne teɛ manfo titibiri mu no nanam ɛna ɛne ɔmo manfo na ɛkyekyere kuro yi ɛkyekyere ɔman na asase da hɔ no wɔno na yɛ asanteman wura otumfo bo agya ahene nana apiagye wɔno anso na yɛ wɔhene a wɔwɔ maase yɛtoa ensɛm no ɛso na ukopie mu ɛwɔ asantemantam mu a ɛna asantemantam mu so afɔ oromunyamfo Dr. Frank Amoakohene wɔyɛ sɛ wɔtete afamu no abɔ ntoa ɛwɔ mantam no mu nyinaa ntie na no ukopie mu ɛwɔ ahafoano Southwest mansini no emu na wɔkɔɔyɛ no wɔne mpanifo bebree ɛna kɔbɔ nkɔmɔ na mpɔtam hɔ nso deɛ amnamdwuma ɛkɔ so ɛwɔ mpɔtam hɔ paa wɔkɔduru hɔ na ɔne ɔmanfoɔ ne bɔ nkɔmɔ na ɔkyɛ sɛ no korɛ aban yi ya His Excellency John Dramani Mahama ɛda no yi waka ne siasi so paa so ɔbɛboa ama wɔn mu a etu ɛfam agudie ne ɛfam kwan so no wɔpɛ bibi papa ɛde aboa ama nam so ama wɔn nso abrabɔ ɛtimi akɔyie paa na wɔgyina simpie ne apaso ayɛ a wɔkasa no wɔhyɛ ɔmanfoɔ no nyinaa sɛ aban yɛ na adwene sɛ nneɛma a wɔde bɛgu akwan mu aboa ama small scale miners ɛwɔ Ghana ha sei wɔmatimi anya abrabɔ papa bi abɔ titiri paa na wɔn atimi anya nsa no nnwuma bi ayɛ no wɔkyerɛ musa ɛkyerɛ so mpaka siesie. We have depleted a lot of our forests and have damaged a lot of the lands because these mining activities are concerned. The stands are clear that no go area for the forest goes, no go area for the river bodies, and those mining activities occur within the roadside. It is something that we shouldn't encourage. And those who are mining within the heart of the communities, that is also unacceptable. Aside all these, any other area, any other mining activity, once you do it and you cover in the form of reclamation, the government will not have a problem with you. One thing we have realized is that because you don't have the needed documents to have the peace of mind to do your mining on other aspects or other lands aside the areas I have mentioned, usually what happens is that they are in a hurry to go and dig elsewhere so that they will be able to have as much as they can without recourse to having the ability to go back and as it were reclaim the land. On Wednesday at Okwasi, His Excellency the President through the Land Minister together with the houses will be launching the cooperative mining scheme. Wei aya asantemantam so afọ onumunyanfo a osan so yɛ ɔbenfo Frank Amoakohene we yɛ pɛ ɛna aban kra chipani ya ogyina mu adehye wɔ Ahafoano Southwest mansini no emu onumunyanfo Abubakar Sadiq wɔno so gyina simpie ne apaso no ɔhwɛ manfo no bɔ sɛ wɔno sɛ aban kra chipani ɔhoi wɔbɛyɛ nua betumi bia aboa amampuntuo abampɔtam hɔ asanmanfo eko confirm me ti me ko adwuma mu so no me mpanyimfo a omo adwuma mu ha me no mo yɛ adwuma no ɔmma ma so te sɛ Apam Dadaa etwa mu no na osi school dan bi ɛwɔ ha na bibinti ɔmantimi anya de anwie ti ema so ma me director no me mpanyimfo a omo assembly hɔ PM na asamba mesi na eji tum sɛ no sɛbe ina nufu school dan no mo hia pa nti eni kwan sɛ ka sɛ bi a ɛyɛ aban bi na ahya ase nti no yɛ hwɛ sɛ ɛbɛyɛ de yɛbɛwie ɛna mpanyimfo yi ne ɛka eti pam ho a engineers ba ya ɛyantie sɛ ɔmo awie school dan no ɛyɛ ɛne dan na minister ɛbɛsra awie na ɔbɛhwɛ mpuntudwuma a ɛkɔ so ɛne ne yɛawie ne ne yɛwie nyinaa ɛna yɛ sɛ yɛawie school dan de a yɛde bɛba na ɔde nani ayɛ dan aba na sabe odani hwe kra na bia na nka tia yie na ka san ya bia den aka ho e na call no ba ya ewura antimi annu ha no but wa hye me bo se obesa ba mansini mu a abusiani ati ye ya bankra chipani owo Ahafoano Southwest mansini no emu onumnyamfo Abubakar Sadiq wono ene kasa ye na hyene nsoma me se Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the toothbrush no the abedwaman so a eboa pa ma ese etimi ye paye fita emuamu edidi sinase nyina so epiepie hom nyina afiri ho na boa agya won kapapa e wo wanumu ba wodi pa bi to na emua wo a wo peredo atu aton ge number si 0501
619-588 0501-619-588 and 0501-390-330 0501-390-338 na fe onempani abo emo enkomo aduane si ona sa wosi wontimi ntibi ni amedie ya na da bia mekamfa ukaka emese adwanam eya na hadwene pa tumirika kope time herbal mixture ukofie yai pebito na bibia emo time herbal mixture malaria na aha wo pa aduane si wa wontimi ntibi ni wapos ye oya no time herbal mixture ene ne adu papa no bobo pebito afe udwonso a wote ya wachire dwonso no kra manso wote nkasa dwonso dew hadwene wan hwe ye ebe how papa ba na be ma we enye enu nti kope time HH mixture ne capsules ne bito na emwa afei wonum we no na eboa ema wo mpem agodie no nso no atimi akoyie pa ede amawo enye na pharmacy ne herbal shops ne mu apare do to ato no number 0244 714669 0244 714669 na fe oni mpani abo emu enkomo afei mobile phone papa no abetimi ede hunkomo no eye Technospark 40 series bomaden na pebito se wunya bi na woto a eye correct e ma wo ankasa wonam a o feel so confident niam nyina koyie pa ede ma wo san say pictures na betwa o wa akukuduro unya call na wo peke a o mu akukuduro eye slim and stylish ready to flex baby abekobia bomade pebito Techno stores e Ghana ha nyina no du abenya biato money na ho na bibia enkoyie emfama wo na unya bi to say kim abrabo na aye meresi 0303 980-205 0303-980-205 Techno stores e Ghana ha nyina du abenya biato midimafo herbal center Dr. Time da so Messi udru wa oyade ne ye de braba to so de amawa ye betu ase bre no nso de ase on pepepe midimafo herbal center stroke and ha wonyo de yade no sisi yade wo chepe wo ba bia ye bia ukotodwe wonan kokom ukotrojoa ba bia abu bia no udru wa ye be hwe na bibia timi aye fine me pa cho wo de ne diabetes be ma prostate won ha hypertension kidney failure awo emma ewa wade mu no udru midimafo herbal center Dr. Time da so udu na so ye ya wo betimi aboa mo ama eba aba wade na nigye etimi aba me pa cho yade bia be kwankro ewo ne paduanum typhoid malaria wotu asese deku ekwa emabio na kira kwan ewo pokuase mayira enkran ha ya ena kumase nso ebu akwa agogo ne aban school no ho no ena edi animhwe Dr. Time da so say bibi chi wadwen na person ne bonkomo na bia na wo pa akwankyere bia eya afre 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 one mother romenti ye dane ye ho simape ye ba kase ne ntiwaso e de brewo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwe wusi o ado na so ni se mede yas to pay and the brush and the twitwe mesima menya homka senti na ye bokoi na me me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enucretrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Hey,
sa akra ne potem ye demo an ye demo ampa the say de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said de ayaresa no aye more. Oh misi minim wife ye kopa wo wanye 1 cedi nyinse ne betom ansa ne ye ties ka no nso mi connection na enhyeda nkoyie na esakakra ti say wa pagye mu amahode bam connection ne mu de we obo wo de ba de kura wo ba do kura wo de ba de kura ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244774282 and 0500-727215 Midimbafu Herbal Clinic Wudimafu ne hwa you can call it Slim Macho make you spark anywhere you go Ghana why you ready say obey a guy ana my na ready chow e Techno Spark 40 series for cra abedwamas ejawo e wo more style there were more spark sleek classy screen is check battery no one Nessa Chanso check crystal clear AI camera edimo phone ya obetwitwa obe posting nyina triple check super fast processor edimo games ha obebo who streaming who snapping who slaying and who flexing you can call it Slim Macho Techno Spark 40 series ye dema omo mu ye bold trendy eye Gen Z and who be bien to me say ho kwa me ma remfi ma me ene papa nso long lasting battery techno is your plug yen temtem bora techno showroom bia ana dealer bia ye gina tum e wo Ghana fa na nyina so wo north south so wo east west abre bia no obi wo hodema ne nyina bo no eda for kra edi ekra na wo twen Techno Spark 40 no eye slim e bo adwumante e spark baby bia obetimi afran e wo 030-3980-205 and I say follow yen e wo social media Techno stop at nothing Kweku minim se wa ye hye me kra man nane na so ebony show ho a embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but don't support as a condom. Sompa TV, Emma Aketiapa. I will say market your pampire and some no aso. Ye course the west about to empaswa so. Na I want now my share one more to one was so I shall see able to get 3. One which terms of Boramu of Fiapri and in Grunko draw your chum was a woman's wine and yasam ketua macra. And I'm so amor the other Sradia to Ghana, Mampani and him ama ebia somra so Jania. Where Jam would the mother share was Sunyana West about to empaswa so. Miss Millicent Iabua Amankwa. So what almost ran water. I think Pim Yanunia during 2024. Nebosha was share Ghana for, say, Wabashan, why you want more quantity, Yama, one more brown matuaba, Ediamano, one was over to marry an assassin, and one more brepa, a fan of quine any moon some show. Minister, the mirror or prayer and fino, or by Entemu abo flashes, but say, your kind of a share here, children in a Tadim side home. Is a quana sector, a Caribbean team fast uncle see Quantayama, if you advance a quantico in Quanta in near side door, Caribbean UFA. Is a brepa, yes, Rena, Boshana, Obeshano, Uniso, or Nisua, Druhaya, Duhudi. Na, and what you know, Nanaba Adadwa. One so a Kasai at the farm home, Yentian and Simibi.
Yes, and say, says Yano, a Janani, a woman near one, and a ma, or buy a yen, I can boom say, but to Abama, and where you're playing ya to see you. They say, car crab, BBC her, yen never be a dear car before. Until I don't room, one bay ya and also, I to Abama needy. Yen say, be any and a nim, nay, and that. Yamusu no more, I'm a near so yen, what me a year when you're meeting into Slania sense a young way, or Baha, our court meeting or hanging on name is the one in our baby, and yes, I shall home, your point, I shall want to Abama. Dear Senator, or no Subakaye, no way be a mayan way and Temuha. I was your way a year. Nana Aba Adadawa and ye turning cano call Fiapra. One on a young fancy for him, a one of na yet say, what church and sim emuno. Na yɛbɛtoa nsɛm no so na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforo mu wɔsoafoɔ yɛ a wɔhwɛ akwansra nsɛm so ɛwɔ man Ghana mu ɛyɛ maame abla jifa gomashi na ɛnɛ yɛ wapa wɔn dwumadie baako ho ntoma ɛwɔ nkran ha ya wɔn inaugurate wɔn board no bi paa kyerɛ sɛ wɔn ɛba bɛhwɛ aboama perepere ye akoso ewo asoye ho na wogusu a wakasa no ene wo kyese saa die ya ode hye wo munsa nyina kyerɛ sɛ wɔn betimi aboa ama saa asoye no perepere ye atimi akonkan na ene papa Ghana mampani esi na niso ye anu nti ofa wo no maame abla jifa gomashi sɛ wɔmra ma ya adwuma ewo mpɔtam ho ewo saa asoye ho no saa niso ade hu nyina no atimi abamu na fe Ghana fo nso enya emfaso papa ewo akwansa adwumadie no for the Ghana Tourism Development Company, the National Commission on Culture, Ghana Tourism Authority, National Theatre of Ghana, the Creative Arts Agency, and the National Film Authority. That's happening today. Their mandate is spelled out for them. They're to assist the agencies to deliver on the mandate. And careful consideration is usually taken when the boards are being put. So the expertise that the people come with can be harnessed for the development of that particular agency and ultimately the ministry itself. So I don't expect anything less. Ania yeti ye maame abla jifa gomashi ne kasa ye ebino no na Ghana ha ye nyina ye nim se enubone ya ye mabunu ni bi fa no eya na ha dwene pa enam so ma aban mu mpo nipa bebre no akasa de atia ama prosifo bambofo nyina aye bia eboa se ne be ya winim red na oso ogina ho ase tentan asa aman na wada enso no onam wo bi twam wo lore kwan mu paa so no wada saa de na ha dwene paa na enam so ma sompa kase ye ne Ghana maburu ne bi ye wa santemantam mu ne nkwado ebinum bebre abonkomo ami ebusa se saa nduboni a wono fa na enam so kura ma enam so ma bon se wono ankasa na brabo ne ya na otimi se brabo na bo asesa de ama won won mo dwene ho san paa nduboni no ya na wo mo fa ne sen Je environment ne kona ya said so ban mi ebeto temele no nkwa red nkwa na ba faso a za mechi mo ho fri ho se da ba ya nkwa na so ba brapa ntne ma mechi mo ho fri na mechi mo ho fri o chu ho fri ete pa so an kantim dia I drug no evil or deadly. So one person probably because of the between us to drugs. But a person called you now dear. That was what you fear the bonnet. Evil. A very evil. Yeah, mean to whom finishing crime say. Abuzia mon fancha na ni nyina ya adisia. Enti manfo ni bi mabru ni bi ne ne won bon komo no binum kire say environment no na hwese ne ne ma kɔ na aja na fa level na aja odine na mu ene sa no na ma ase wiase nyina otonyo mama no ha dwene pa we ye Ghana fo binum de no ene yemfiri Ghana fo de esu ne yenkonko wie wa amanone na amanone no UK universities ahodo ewo ho ne yese China fo ma ewo mu a wonu mu suade ewo UK no sesei obia ye ne brothers keeper ya wo hwe ne yonko so na atetate adwumadie na wo mudie na saasemi wo mo boss no China mansoafo a wo UK ho ya London no wote zenzonjon krasa enya no kre we de DJ azonto nyom fanefom asempa na sabi wo mpese wo mo ka ene se
enhyehyɛ ahodo a ebeko atia China yɛsɛ sɛ wɔn mo kyerade koraa na sɛ obɛsɛ China dine ba be fam pɛ na hyehyɛfo no koraa no wɔn mo san soro wɔn ho enam sika saa China fo ni tua ena afi ebo ahodo bi ededa wɔn so ekoba sɛ wɔde nneɛma eba wɔn anum anaasɛ wɔn de firi hɔ ekɔ a ɛne nti wɔn mo kana akɔ ebibie wɔ hɔ na nso ni nyinaa mu no de efra ne sɛ oba Ghana hanka SRC wɔn mo no frɛ no Office for Students OFS na wɔn mo kyɛ sɛ emra kora wɔn ahyɛ mra kete sɛ obiara timi yɛ de wɔpɛ eba suapɔn mu a ɛna adesua no nso obiara ayɛsɛ hwene obiara de fata nanim ne sɛ ho nti wɔn nyɛ ne kyenkyerenkyen sɛ de ebinom ka na mu wɔn hwɛ mu kyerɛ sɛ okɔ baabi te sɛ China no a kasa bi wɔ hɔ kora yɛnka ɛwɔ classroom saa na topic bi wɔ hɔ nso a ɛno nso yɛma wɔn ntiriti na nso wɔn ka no zenzongwan sɛ nokure nim wɔno ɛyɛ ambassador wɔ gyina China fo na mu sɛ obi ka bibi ɛte saa na ɛnyɛ nokure na nso ni nyina mu no sɛ de ɛho nsɛm tie no yɛ ni de akyire na nkɔmɔ bi ɛbɛfira akyire nso no Sompa na bɛbɔ asi asia ma wate ase yie abusua aha ana brɛ mi akwan ma yɛde anwumre yi kaseɛ no a yɛde brɛ wɔ ne Leicester Company Limited adawroma wɔsɔ yasene na time herbal mixture enso ɛka ho no bie Technospark 40 series ebo chidom na ne nyinaa mu no yekɔwie ɛwɔ medimafo herbal center no yɛde ne nyinaa esie ensɛm wɔ yɛde bɛsom wɔ no na pɔso bie ɛne sɛ Ghana Police Service adwumako no de baba to dwa atro sanipa yesu se nam nansa so ama immigration officer Stephen Ken na amoa efrem no wo mo kɔkɔ hu sɛ wo mafunu atwere ne dam wa mogya aya no ɛne odunje adwumako no nso de atodwa sɛ egya ɛtɔ wɔ Medina afa hɔ no gas cylinder bi ne pa yo ye de se agya no bae abusua pani Kofi Owusu Buahene edi ekɔ na abusua a ɛwɔ nsuta anim amamakɔsi otumfo ayie Ghana mampanye ye rajon dramani mahama so ahye asoya wan mo hwe nkɔfo man won sam so sɛ wan mo nya ne ntam wai na e-visa service Ghana yenyen ebi ɛwɔ mai mu Consumer Protection Agency say tested choma free nutrifoods for de na yɛse yenye no Food and Drug Authority nsi form na wo mo nkɔgye de akodi amamfo nsɛm ensam no na ahodo bebre ɛka we no mu ho ɛna anuanom miensa yɛde bɛsom wo hyɛ ne nso kaseɛ etwa ne ho ɛwɔ enkran ha Sompa 106.5 FM Accra ɛsan ekobufo mu ɛwɔ Sompa headquarters ɛwɔ Kumase ɛno yɛ Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 ɛwɔ Kumase hɔ no a Adamfopa radio ɛwɔ France wɔn mo ahenkro Paris no mu ɛna afei Sompa 101.1 ɛwɔ Takwa 103.3 ɛwɔ Takra de 106.1 ɛwɔ Techimai 98.9 wɔ Sunyane 90.7 wɔ Nkranza ena 101.3 ewo doma shanenso se ukopie mu ewo mankasim ne nkwado a Kingdom 106.1 wono so efa kasie bi agipitim ma bibia etimi koyie afi udiko da no so wote yankada bia no a eye Sompa FM ya no shanenso no akọ Play Store App Store na se iOS ho no na akọ download Sompa FM ye online app no ebo ho den eya no akọ download na so atimi follow yen ho bibia kama Facebook nso eye Sompa 106.5 FM Accra na YouTube no eya Sompa FM live and some out ye kruchere nyina de akwa kogu www.sompaonline.com o messages kakra abano ye mfanto asoma a messages no abano ye mfa sedama hajia local food sanse wononko a na nche na abenya aduane papa de aduane asofa mu na pai eye hajia local foods nko abusua wase ko hachu e wona mu Atomic Road onsa abeka na bibia ne afrɛ 0246359921 0246359921 na hajia eni enkomo na messages kakra ya aba no ebi enie na na kwia mu aboatia blekuma central and wodne die efri and was for the first time Yera Sam George wana no aya adwene nie na wokoso asere ne se wonkoso ankura ne mudie mu se DSTV for ba chenchene twan se won monte won subscription so a ene na Ghana ban so o license no yanyin femfiri won mo ensem Master Planner Junior Kentampo and wodne die efri and was ra ye kwakwakuafo ne ye be kwa demonstration onya asem ketwa sans Yera Mahama Dadaa ye pa na die ku no kura ne ye se
Washebo, so a bar, cocoa, bag bakubiano, I 6,000. Nasa Ancanisicano, 60 million. No, now so they were buying to Monocro Diabano was at 3,228. The Ekunokrana 75 pesos and were there chino. Nana Yapa, enti, what ya chairman divine, greater original chairman, no, one so dear crowd by now. I was Iman one was a good evening or some perfume. More boy, Jumay Papa Panyame and Shramo. Wash your life if you can star, Yadasi. Baba Mahama Boasen was in fact, and this is former Dada Ghana Papa, Monsha Kwanya Kokwe, former the one Mafaso. Na Wachia, Amisco Spelele, Kaswa, Awada Diamunchia, Enko, Enfa, Emano. Where so the was a machame dog for Papa be Madianina. Docas, Ajoa Asantewa, Nyanko Pon Shrano, woman and Quatente, Diawadi, Wominiche, Animu Ahwatin. Master Planner Junior, Kentampo, and Rodin Gifu, Diana Kind, Afe Rahim Rankin Sudinie, and was a good evening or Sompa. In fact, Munius Redia, a what bite, Ankasangasa, fresh from the oven. Na Wachia, this year one more Kentampo Nata, and Anna Ne Kunsu. Kwajokrum yo kwajokrum and was say akuafo nyina mo nsori o munti eni ewura mahama wo ye say mo nyina mo nsori nye demonstration wono so de no achem wadi was what ne de free UK and what de aba and was say and the American can man from was Sam George when ya pass your bonabas was dear Stevenson Samono what yes in a national papa waya dear now one Samsung crown mudium not telcos for no one must see a charges be a uniano and also Yanshan was some and can what your mamma Catherine Afiku and also what Shani papa and Piaga was ye Mahama just the other cocoa for a babedruni one yard Derek I did and was a good evening Sompa FM Yadamunina Mwasa Damwas wearing messages I want to be a buyer and Kayabia a brenning to me Ankin Kain as one for Bassa and yet I say I'll see ya Agyeiwaa Kwadia Boate Mene Ejapia Apam Dadaa triple A mine and a fee Obrempong na kwaku ampoma yɛda tiefo nyinaa ase Mamenka